Emo bibia jomo bibia kwaba ediba African History and Heritage TV so. And then so most for historian Kudajimai. Masain Ajia Kudabiu. Adisuanoa ene iguso yisuya. Na adisuana yisuano adwenkyere wokyere wadwen a for buo brom enya temdidie. Madi kan se saa channel we so de eye adisua eye intellectual channel. Nti ebeto to adwene. Okasafo no kasa na dwenkyere no enye oda na wakyere wadwen so. Yeye ne si ya na ebe yi eno enye didi atem. Ena ese udidi atem na ma channel no so eye rofa. Eno enhye won munyam. Na enhye YouTube fo so en munyam. Eye se ne ena ye eda edikan a oba ye channel yi so a omodun ase obe subscribe. Unya subscription button no so no one like no asan a share. Save yo na for so even if you say the videos be brave research amaye efa ye bono region ha problems are about biam kunya sem asase sem conflict wo ho ma ye ho research ibi ne ikitami ma ye research sampade me de bebremo enche bia enti se one subscribe no one share enya dia e di video no etuma ubinya bi ahwe adofo enokre na no me de video bi etum na video no ni trasem no ya na me kan se bonofo ye kasa na ekachi no ebi no ne farbae no ayantro no ifri yen em se atifo a mahwe sa TV no de mo wedi ma danse na nkomo bono adwento ato ano onua bi ade comment bi beto so a na ne comment no eye ni jesempa eno nti na masa aba bio na ne comment no na mebe address na sema okaye ne se sante hene ewo interest o anigye sonko bi o pebibi afri bono enclaves bono landing meka bono east and bono regions mu na otaka say nsoko ye ne dia drobo ye ne dia brikum ye ne dia nsuatra ye ne dia sunya ye ne dia nampo watu nanumtu pense obema obribo ahe lawyer ede honsa asesem akokot uniano na sema auditor page no so en American yo enti menka bi o expect to say nka menka bi na sante na o interest ewo region no minua enokre osma woka no menyi wachinye enokre trudu sante hene ni interest ewo bono east regions no enye ne enable me as a historian there I know it na yede nkomobo ebesi no menua ode sa message no to so no obehu se ma address issue no asante interest in bono land no broni nyama no ho for example ntokwa asante ene ye Germanfo meka German no am start free abesim boma esi sampa urom kokodiwa ntokwa ye kokokokokoko achiri nyina no ye asante no na edikan ye Abokofi War of 1740 achiri ye kokontokwa binom verse 4 times ni nyina ne farba ne se na gold ewo German asase no so ene ifri sunwa ha
asase a yɛte so yi ɛkɔ aturu na Doma Ahenkuro was a good appeal. Doma Ahenkuro aturu na German land no nyinaa ɛyɛ sika nko a Sampa ɛyɛ den de aturu ne sika suku na hɔ na nkrɔfo di sika enti na Asante pɛsɛ or capture German and they cancer too because of gold. The gold business are there. Rolling Stone, almost exploration be German North and German South districts. A buy no say mope or winning is car contour, I am reserved. Sika a walk on crano. A year rich a chain near walk of Wasi good mines. What I say? Bana lands a gold. Bono region, Bono East and Bono region no nyina no sika ɛhɔ yɛ sika kurum a ɛnya asɛmpetoa sika kɔkɔɔ ɛwɔ hɔ enti bribia na Asante broni nyama no no pɛsɛ umwini those areas bɛka Asante man no enti na ni interest wɔ hɔ enti obi a ho ɛden no na ɔdo no ne style na o use ne sɛ or form alliances with states binom a weaker no the tia a stronger states Nafana state of Sampa ene banasi Santehene Opokuwari the first a form alliance with them the tia German eno ne man o team defeat German what does it nti na ne style a o use alliances of fire on corner the defeat Inferno Ndrinje. Now, colonial time, Bruni bae, na sa interest no nyina na ɛwɔ. Bruni bae no Asante man no be guya no. Yekofa Asante Confederacy babio no. Ema Sante hene ne interest no ɛwɔ Bono ne Bono East no Oshem kena. What I say? Asante Confederacy time. Enti minu a ode to so sa interest no de ewo ho enye ne na ye behu me am ye historian man do history musu ko na me ko archives ko ye research there I know it na mo me question ne say yeso bonfo no ana masem ne say America onua bi a wantemas ya no say ye bonfo no yeso ye wo internal problems bi a ye man kwan ma ordinary interest no ebe bowram internal problems no a ye wo no ye ntimi solve enti ama dane no ho apai dane ho apai enti ma otimuram what I say method na ana methodology approach solution no a ye de beto pono so na emma ontimi nwuram no ye huni na media minim na nye channel we so nye social media so na meka no semponinfo organize a round table conference bia eho e de betu ya nutu minu ya wutie me hwe Kwasi Ansu internal problem no na me ba so yo bonofo ye ne abotre a ye de siesi asem enti obi bufu ya pe na wafa ne bag me kwa Asante ma me mo typical example Kwasi Ansu me mo typical example from Doma Kwasi Ansu a no ye kronti hene ma Doma a no sa ye wamfie hene ono kra na gigina mu se ye nkwa Asante a Bono Champion Council bae no ono ne kofa bae ono ne edisa idea no eto Ajimambadu the first meeting nanso wanchi kakra bi ba one Ajimambadu the first intem no ofa ne bag ya pe ne otwere letter tententen ede koma Asante hene se oba besom Asante what I say he did it
Another example, ye nana kosu ansu a drobo nana drobo hene so wo page so TV de make sembo a drobo hene bi a na ye frene kwakungetia a no fabrica su drobo fo etu ne fra akonwa no so drobo fo tu no fra akonwa no so no anya oba hema na oye kosia ansu wa de eno ne atrankonwa no bio etwe lete e de koma asante hene se be de bono chempem no a drobo hene ne na ote so no a o engineer bono chempem no ono bona na bona ye frɛ no Bosia Ginentu the third ono ni engineer bono chempem esan se ye tu kwakungetia no from abrikasu ene de akonwa no ema na bona ye frɛ no Bosia Ginentu the fourth Kofi Bosia ye de ma no nti na ye hema no ya itsa obenya abotre na ya resolve internal problems no ehwa no tabri ne bag no try let come sante hene say bono champem no kra no emfa progress mbari krum nti waja be join asante my council kosiansu doma ono so de abufuo etwere koma odumfo say ono so waja be join asante my council sabra na ye local government no so yen bonfo no adeketua bi a ebesi wo yeman no a instead nke ebenya abotre na yede nokredie eni akokoduro ebeso no yenya abotre obi ma ne bag so atram na oko enti sesante hene wo interest e wo bono ne bono east regions mo a hone no ma ho kwai ma ne interest no eye adwuma method ben approach ben ye di sia no sasuba no yetim di sia no ebe mana ye yara dabida so na me cho these two examples me wo bebro two examples you am there to for me and I'm there to we osuafo obi am fa nkwa adwendwene so me argument na say internally no ye were problems something in interest no dey eye open if we tete na yesu ne ya me ho kwa amane bowuram me argument ene no so abufu a yenya na enya abotre resolve ye internal problems no they say we no amaken eno ne ma nkrofo na bufu ya pa na afa ne bag na oko so ama currently saade no eda so a eye adwuma adan na tanosu bi mu ho eho enyoda obi ka aseme nkwa asante na obi so amane bag so adokwa abo nkyira issue adokwa abo a oti kumase a hostile no ho se ono ye dehye odi akonwa no da nkyira afo eye press conference ono adokwa abo na busuafo binum beto ba no ntuo so onye dehye akonwa no odi bia enyeye na mo ahemfio na me yam research nti na mo ahemfio I saw it sabre na be ka se na nanom nkyira na nanom atrankonwa beche journalist bi da bia se okodi trose nsu ahwe na adom ahene no na mgina nkyira ahemfie what I say problem asi ewo nkyira sa wonya dehia yenkopa dehia konwa enti problem si ewo manum se instead say wetena se ne yanya abotra solve no na nipa ba ko bi afa ho a no kwa asante na sante hina use sa nipa no no dija tum what I say this what is going on this is what is going on so whose fault is it another typical example the late
ye nana techma hene a otutu ne ntoma gu so ko manhia ekoto na nuntuo ewo abere bo atwa no a santefo twa no da bia bede to afidie sumehwe se okopa acho se sante hene mfa nkuru bi ewo ta no su bi ni ho ema no na onhwe so no ya na montuo yi na utu sa na mo no sa nkuru no a oka se sante hene emfa mo nhwe so no beno babakosem kire se sante hene anchibe nomum eya yonkofa ena ono be koye alliance enti hono nye sante hene ni nkuru okohwa tuobodom be kan kire se eya yonkofa nchira be kan kire se eya yonkofa ofuma be kan kire se eya yonkofa boyam de se yetechman so na mistake we ne buy mde hono program no beba nti ho de memfa nkopem kakra enti omanya ana seta no subiri nkuro be se nkono ofuman aye dampaso abe to no ofuman number 2 Asante Confederation 1936 time no ofuman onya asante ofuman ye techman fro conform na ekochichire onkotena your friend say ofuman ofori krumfo abe techmafo ene kotena ofuman dampaso soro Asante Confederacy town abe tone ofuman number 2 na nka ye ofuman number 2 na e dampaso. That was the original name. What I say? Enti anama etuye ekomanhia se okosere no. Wonse never body charge. Na wo tu sa anamo no adehye no a wo kasenka omfa be ma no hwannom na wo ne be enya kasa bi esiye adehye no benen kase so ne be kasa na betu anamo bi komanhia se otumfo anu kra se betu anamo nkra na be kasa o ye de haya yete no de kra no ye nye otumfo na adehye o adamfo ene na ye na afome enti no oka se haya ne de a ha nye ne de se wako akye yete asase so ye de ekui sa pono ne nkese se mama ode to sa afo no tim na ba be to anu ntuo wanye sa no ko committee ho wonse ne be bon kwadu wonse be bon kwadu so whose fault is it enonti mameka to se ye bonfo no internally no ye wo problems bibria ese yetimi solve. What I say? That is it. Etiminu a ode to so sante kini interest no de e wo ho a yenim na mom methodology no a ye de tackle ye dismantle na ye destroy say interest no ye nyanhuni na no nya yampiato. The current methodology no kra ye use no kra ay wrong to some extent. Media history nti mene ahemfo edin komo pa o hilbi frame phone so I say hey kwado na de abre ye ina ya asantefo ebinom crack nam se ade nana o de hey be ye be bono be ko bono a be mfre ye bre ye ko Asante my council nti be mfre ye bre ye ina ya asantefo oyabunu ni o okwa Asante my council fine bibinti ma okoho otiase mini awuti me jape krum kwa Asante my council jape krum hine ye jaman ni oyabunu ni a osom ni wura ne bono jaman hina ye fene bono hina otiko divoa jape krum hine di adanse ye jape krum fo ma be jitum oyaba kuma hine e wona kunwa ho Asante my council no de a foreign policy via okoye na wakwa esese ye bie kibi e de kire no se
Odo ho ko bata ohene bi so obenya bibi afiri ho a eno nkyere se esese o surrender o sovereignty no to him ko gina nanim de empompozu afnatene ne so ofrem tena meba ofrem ade cha meba. You don't have to ye ese ye educate no ne kwanse ye yi no free ofumai ene toworom beko eye yen yasade se ye ne saafo no betra se na ya ma be education utase na ya nya sa na ye papa mu we no beko enti be ya santefo ye programmer ye mfrebe ene ne kro de ba za nkro no a beko asant my council no koho kobrekum na bisa de hye no a benam kru no ho se mo ya santfo anase mo ye bonfo bebeka se ye bonfo ko jape krum na bisa bebeka se ye bonfo ko ofumai na bisa ade hye na nam ofumai kru no no bebeka se ye bonfo ofumai hene no ankasa beka se ye bononi jape krum hene no beka se ye bononi otase brekum hene no beka se ono so ye bononi konkransa na ko bisa ade hye no a benam krunum no beka se ya bonfo kota no boase ta no so ko bisa beka se ya bonfo otase na mom bibibinti na oko na sa bibi no ne esese na mamam yepehu ne entima oko na ye de ho solution eba otase sa de no ne yepehu sa method no na ye hu ye a ye yi bilim firi na ohini bi ka kra ka trem se Mr. Historian mebeye mekobuno banfrem nso ye na adoma hene ko America ana ko brutri babia oye lala sulala se o piska e de abebo ano memba ohene no o de ne ba na no dinachi o dinanim wa jagina mpa bise onim se bono fo be hene aba enti sa akoda no ana odi wachi no se ohun se ama otese ye meko bono a ye kohie bono mbuntuo o papa wo Ghana ha a oye hene yese ode no ho akobon cancer bi ntu ye mfre na ase ye boafu no a ufi se sa akora no ebe ne da na ebe ne ya brekumfo abete abrochire benim se be ye bonfo na nanu mo ye meko bono na se mu yi brekumfo firi mo invite brekum ahemfo no a brekum no ote abrochire ote ebe ne de enye ne de ne yete Ghana so enye ne de sana ade no te jabe krom ni ho amfre ne hene ho a ebe ne ya ebe jabe krom ni ba ne ya what I say enti a house divided against itself no ebe da survive ebe den a survive binuya memfa sa men describe a scenario we na mama sem na me ka no ani na ho hwe etise ne aboma wo kopeba mamem mienu mo peba na obama no a okopeba no mo ye mienu no ho preba no ho uhu oyonko no a oye okra a ono no ho preba no ho se afa ba no ede na fo mfichira ode na okono uhu oba no obuafu won frɛ no bio na won frɛ no bio no se ode na ache no ase che se ode na ache okra no no omfa no in the same way no se bo twia bo ma pefo pa na ni afiri e wo maase mu a se opeba no hu se ba no kra wo mpena da obehu se ba no onene mpra no gina ho no onkofa ho onkofa ba bia ba no kra wo ma ba no hu se ono ba ma no a
ɔbɛpɛ no ahu sɛ ɔwɔ mpena if sɛ ɔyɛ saa na de kɔbɔ so a ɔbaa no bɛka kyerɛ sɛ na sɛ unim sɛ mbɔ mpena de ntima ɔbɛka kyerɛ sɛ ɔpɛ enti bama nitefo a wasoro ɛwɔ mma pem no ɔpɛ ba na ohu sɛ baa no wɔ mpena da obehu sɛ baa no ne mpena no egyina hɔ no baabi a begina no koraa ɔmfa hɔ na akɔfa kyirikyiri baabi enti ohyia ɔne baa no nko a na bisa sɛ ne wadidi ɔde minidi na to ne bɔtom di 50 Ghana cedis ɔbɛyɛ saa mprensa no bia na baa no ɔno ne mpena no a ɔno no wɔ hɔ no koraa ma ne 20 cedis a day ohyia na ɔma ne 50 mprensa no ayɛ awini no na mmom so de abufuo kɔka sɛ baa no ɔwɔ ne mpena nti no ɔnkɔka bibi nkyerɛ no na agya no sɛ ɔnkɔ a sɛ ne na kyerɛ sɛ ne kora no afa no so in the same way ɔhene bi de ne ho akɔbɔ asante ɔkɔ Asanteman Council Asanteman Council no ɛyɛ te sɛ asɔre ne akɔdɔn ne interest nti hwɛ ahemfo no a bɛkɔ Asanteman Council ɛyɛ interest bi nti ma bɛkɔ ɔno kora akɔtena hɔ a ɔte awiam na ɔkɔ a wo na wade hye plastic chair ba ko bɛde ha no 5 cedis na bɛbɛ teteto am watua no nya ne de ne yɛ no ɔtase a ɔkɔ na mmom no ne interest bi nti so ne interest bi se bia amanso bia bɛyere ne konim na ɔpɛ kamafo twitwagefo no yambo no manim ha no yentimi nya kokoduro ye regional house of chiefs na ɛwɔ bon ha no na nano mu ntimi nya kokoduro a mode mo be kokobɛ bari asɛm bi na makeka mu nokre mo nipa na hu sɛ nokre na wo kan na council no wa ye ne de you lack that yes you lack it so enam papa mu ewom discrimination we ehentakrama oye santini we ye say na mo papa mu na the house no aye divided against itself no sante hene na owo interest no de no be obebɔ awuram entimi nua ode to so say sante hene ne interest menka sante hene ne interest de obi anim ye historians ye nim ye nne so na started pre-colonial time broni nya ma ele wo ho hwe kura no broni na be bre ni interest a owo obono land ase broni na be bre na ase and after colonialism no opeso establish neo-colonialism what I say sama mekano asante neo-colonialism and yeso ya mo ma ye ho kwan na ni neo-colonial tentacles na opeso o spread no ye ya me ho kwan na wabɔ awuram enti ye mo kom no ye mfere bono ni bi bono ahemfo ye yi ba firim ye yi bi no firim a eye be ya no ye benya krachi ni bi so a ono firi bono no na wabetena FM so wabetena YouTube so be ye be kopno ye be kuro manko be ye me kopno ofuma yanko be ye mo kopno to woro manko na o hyem kena nso obekwa ase no na eyeyen na ye create sa environment no e ma no obowuram wote ase o ma no obowuram enti no strategy a ye be yusu na ontimi mmowuram no de no strategy no de ewo ho na nye page we so ne mmeka no se na nanum sinkonwa be ka se ye nwena I will think about it. You better find solution to it. What I say? Number
the first solution me propose na eno so ye nokre ene say number 1 discrimination no a nananom bi e de abeto bonoman no na behu bi say ono join the St. Mike Council nti bempe na sem na betu na nuwado ene ne kro ne ba no that attitude must stop. And say jai sadia no what I say ba be kwa Asante no obekwa ase no na ye wo problem binti ya yen timan solve one man nti ma wadwane ko ye wa man so twi bi e wo ye mu a yen timan solve nti ma okọ what I say mame mamo one typical example drobo any jape krum amanso aye atu kura tutum to what extent ena yetima trans say yen bonfo yebenya kokoduro asi hu nkonwa e de abotre aka ma yentema ho never what I say entiminu a utiewe sante hini interest no de e wo ho a yenim nanso yen bonfo no esese yepe kwan a yebefa so a ne interest no ne neo-colonial tentacles ma o pese o spread no bonomani mba because of ne colonial interest no eni aduma and no na yenhum solution to it methodology the approach na ye use no and no enye. That is why I may emphasize say internally no some of these things are ekoso ma otim bowuram no eye internal problem. Sande hine obeda akase nsu atre ne dia. Nsu atre man no kra ye chichire ansa na Asante eba. Nsu atre free hani so a ye frɛ ne bego. Tetuma area ho be settle ha ansa na Asante kra eba. Long time. Nsoko eye kuro dada ho ne frɛ ne bego. Ntokwa no esi ya ye shi kuro no na omko chichire nsoko yi. Enti nsoko bai ansa na Asante eba. Enti ebere na Asante na akase nsoko ye ne dia. Ebere na akase nsoko ye ne dia. Na mo ubekwa ase brekum ye jaman hene dia. Ma kasa ase ma ka meka biu. Adihye no abete wono de binum bebetum akase ye ntifiri ba bi na mo asase na abete so no eye jaman a na adoma hene dimu tintiman anamomba ne yatu afa ho so dia mitro no nti obeda akase ne dia obetum akase na adihye tete ho de na mom no se asase tan na da ho no de enye ne dia so dia mitro no that is it na ni nyina no yese obanyansafo yebunebe na enye den yenka nasem yene esese yehu na yese uhwe obi de na wo de ato wo de afanyina yenhwe ne asi sampa yenhwe ne asi ho ne asi tu bodom se Sante hene de es o de sampa ye ne dia tuo tutu no eko so wo sampa na adihye no abewu ho no what is o de ya akokora akoma abusuafo no abewo ho no bida Asante hene what is o de ya akokora akose abusuafo a munipa wuo crisis a ono a na ye kofa ba what is o de ya akoma be ya akokora da sampa fo bebu bo behutu ani suma no santini ho no wa se babo ntu na no tu obodom no abedi tu hwe abrante bi yam no santini ho no o se babo ntu so de tu obodom so ye ne dia what se ode ya akokora akoma abusua no a beko tutu ebo be de se what is why you da enti enye ni interest ne se wo no o survival no nye the interest number ne special interest bi a eno ye economic eye sikasem interest no
and no person establish somebody ya isi sante hene ya kokora on fanko but no na tu ni nanum tuo e o YouTube so e kan say sampa asem kurasi ye na trankonwa no kora no obi ani ho a wa ba ne ho abeka kire ne say nana kwambe so ne yebefa ono a ne ba yi ne ba kwama no e na open na lawyer fo a bere ka asem no e di ama no you see enti ono lawyers a obe organize be na bedi aka asem no ama na temuo no a ebuye no a akoyi sampafo abeberese no sebebe ka asem no na temuo no ensei no na candidate a ota anachi no ono obenya akonwa na di that is his interest na nyani interest ni se adehye na abewu no eye ne ya we ne esese nipa odwene ho think enti minu a o kan se o le to so se sante hene ewo interest na ni interest no wo bono enclave mu no na me esese kam ya educate safo no yes education bia di ho a echen experience enti me say experience is the best teacher no ne ato sampafo no yes o koto se abo bi ete wo yonko abo so a kan kire no se sorry yeso nkan kire se sorry no so because ofri so o de bebo so o ti ase na okoto so obi so abobi se ehye a jadamu a na wa sansuo de asi o de ho ebi se o de so jabetima atom na jatomo o de adum no that is it entinia esisi no ba benwene they should think na ba be wom dada soso no beso benwene na be hu nia esisi nkrofo aman so no ode ne nsa bom gba bi ode ne nsa akọbọ problems e ba ne ntokwa a e ba ho no they should think that is the solution what I say na discrimination no sa discriminatory attitude no anananom bi editia bono ahemfo no bi no ma be fi se be kwa Asantman Council no they must stop it o yes no a ube create internal enemies for Meko Bono project no because ahemfo no a be no bibi nti brebe de be ho akobata sante hene ba de hye no claim se be ya bonofo enti se o yes o yibi afri mu a ebe be ya now, by so doing, no, you create internal problems for your people. Enti media oti ene. Ni a ode to so no, me page no so no. Media minim as a historian. Minim se sante hene wo ni interest. Minim so wo ni interest. Ano ehye. Na mum the method no a ye betim dia curtail that interest. Yet they are resisting interest no. The current methodology no na nanum binum use no is not the right methodology, it's not the right approach. That is number one. And number two, let us sit down and analyze issues internally. Na ya internally no yesu sinta ewo ye ho a eno e mana kwa mani wuram no we must think about it first. That is the issue I may address. We must think about it because opportunity onyambo wuram no yen na internally no ye create sa opportunity no man ne otimbo wuram and therefore no problem no ye ntimi nka say part emfiri yen part efri yen part efri yen there not the solution is that we have to go back to the drawing board. Na yentrase. Na yenhwe yesi unexamined life is not worth living. Ne ekoso no ye chefa de na ewoma e ma ne ekoso no ekoso no. Ye beyi afrim na external forces na eba no. Ye attack and I say you resist that external force no. And this ye betia at the end of the day no ubehu say ya ye ho ne ye kon
ena me bisa o se ba bi Asante hina gbawura wo ye region no mu a ayi nkrofo abebresa abekono Asante ni hwan na wahu se wawu tell me Asante ni hwan so mu ahemfo no am those areas no adehye na mu those areas no you have to think nyame bo wa uti no huo no ode tum no o se fa dwene wamfa wa dwene anya adwuma atemuada nyame be bisa wo what I say sampafo mo na mo so a mo ho kotena manhia masem eba Bono House of Chiefs no ena mo yes Bono House of Chiefs no abane what is statutory body e de amayen haya na ye be kan asem ena mo mfa nkwa mo so ye de akoye wura ho ne mo kokwa ha mo ntoma e wo manhia ye wura wo firi tete wabo sampa ho ban da ben na Asante ne bo sampa ho ban wo na okoboa no wo na nanom na de be muja ekoko tintim na henie da ben no bo ho ban no okoka wasem ho ne ejo frakadam so whose fault is it what's that na otim o kam tweka di baby ni no di baby hini bi obetena so no ono so mwasem ba house ha abotra mu benyama mponimfo asim konwa mo nya abotre hwe abebresa ayu ane wabetena TV so a oto no ntuo se wokọ Asante no woka no mwatonton so the word to the wise a word to the wise is what obanyansafo eyene den yebune be ne yankana sem intimide amasemi eya bebuo na nanom a mo wo Bono ne Bono East regions mu no mabu mo be Muhammad Shie historian ko biadima mabu mo be na minua ode to so se eno na esesem ka nye ka na meka ne wo page no so na be solve problem nkomwasi a na nanom ne akrachefo bi besi ne yabadwene ho no eno no be solve problem na solution to the problem no enye ayampiato na enye mpapamu ayampiato ne mpapamu no ebeko atiaye na ekobasa a house divided against itself no intimi yede intimi survival intimi nua medeme nkobobo no abawiye me say me wo bebro am deba enti subscribe na like na share na afoforo nso enya binhwe afoforo nso enya bintie me da wan say me mamu emoditie adehye